asam we nto mama ha no te so obi kasa wa na adwene san Pacho nam dwen san ne amoka no eye ade amoka no kre e de boa obi tie yan wonim se bo srem ka ye no hye ho de bida nyesa na tie on se so won so nsa so wo nan afedi on se wiase ehu papa wa mo ani ana onu amata kenkan tie nkyerɛkyerɛ ye fifidua mu kotugu montene so a wo on obi do abondan so obi do nsa be hyebo baase no ote so mame aso nsa so nan a chechire me wudi de say amadutwa Obama yeah kafrawai that's it me no ka say obi bisa mami wo kunu me ba cho debi wuni kunu woni mpapa nyam do be ma mpapa wate fa bi asede na azu be di o na chudi a ma be so mene mama nya pressure kra force mama nya na wo pressure dada debi 5 years ni asase na ho ase na ma pressure me kan na ba mami ngu be tena se wate that's it nemo mami misa wo ma sen 3 mama sen na ma sen 1 mami mamienu bema ba ko okay enti mami ye kan obi kura bisa wo firi kuro be so se be obi abe hu sanye ebosirem ka me ba cho mi firi chichwe oh okay samle me ne metie fu ahwefo nyina ne abedwafo aye krado ye biebie yasum ye tie o haw pa ne senti a udi yanto afidie so ne ba cho me ha nyina ne se wo hini bi Nshyira FM Mase enna waji misika wakona de mafaso no medwene ho amenti ase mehu se saa wo hene no pese obu me kwasea ama ma atwekora mefa ho na enema bebra ha me enu ti na me de ba ha se me de beda mo metie mo a fise mo na mo di oni bi asem ti me ba asem mo ame na saa wo hene no kono de mafaso no ma frɛ no mo busa no na wa be kyerɛ me kwasea bu no ase Uzi kasa na akwadi ni ho 3.5 unim ne dodo 350 million 35,000 Ghana cedis 350 million 50 million hey 350 million o hene naje ayada na ba sa mi pa cho so mama so piska akushai nti odi asase ene maame no di maame no Nshyira FM yakoshe ene kese ye ne kan ho asem ene kosi sa timidi skan man wie no o ma men krata bi ana me yesa de aka no mfa nka ho ana o se me mani nhwai no hwai wie a no aye de aka ni nyina ma me nam ka jense sa na tie de ma me fa abo na me hunu bi pen e bi hunu bi pen enti ma me fa abo ni anwan kogu so se da bi me mani nhwai wie san na no be hwai wie se kina minim na de me ya kora ma ba ne se me fra no a onfa me koni fia metena hon ma wo ma ni nua timi ka kire me se me ba ne ya pie ne adwane agya me timi tena 5-4 san me fie hon ma ko me fie entime hu se o pese o de me se ka adwa nanka me so mentena ho sabe metima wo no mentena mo mu me kwase asa entina me de ne ba se mo mo ame o hina small boy betimi awo no metima wo no ma mo adi fie se me ko 70 hey mo 60 something ene nyame asra mo afa papa me so ko Facebook live na ko hwe ye maame a wo so anya mfinhia wanya sei me fa 67 na na 8 kra no they say me o ka sa me ma mfia nka me dem nim sa ya hiehia ti ene sa na obi aka enti no me fa 67 ka kuma bi me nim sa me size kra no Fisher Diosianson 67 hey anya nyame ahira tu betimi awo hene no ai ma me ntu do ani bu hene no be won fie be sei ono no acha obebe 50 na 40 something tu me man 50 ai ore man 50 pisa me ba pandi kra 50 ebro 50 ma me enti ye ni sei o ubetimi awo no na mimi sa so pescade akusai enti na so odi asase be ma maniska no mfa nkosai oton ene ba se na wa ma nkrata odi ma me no de ye you know ankasa sasa ne de no amfa ma me no odi no de ma odi scan ho de na dance so wo mi se asase no odi ma me
nti na busua fani ne na busua fo nyina nsa ebiwom ma me no ka se nananom aye krado tie yen asantema ewura dudu obibie asantema ewura otumfo se to bebi opem so mi bodi mama muso enanso de nyame ada ma ye nyina yesom nana akwa ha mentoma no ena me ya na akwasi ne boti nana mi su chia me so abunu ma moadwo wo hene kura watu sa na mo we ene tie ni ye bepese wo kan wo haw no sɛde wo de wa fam sɛbe nyina yɛte asantwe yɛsom nananom kotokose yɛ tempo anu yɛte anwem yɛsom nananom nemom yɛman na enkwasi kyina na so no awa mafia ha wo fra na wo mfa na twa kwa saa na ma me de ba ha ba busumi nani yanka ne sɛ nyabotre sɛbe onso nsna asanteman ni wretie kotokose dua na ekwankwanse etodua bi so ansa na akoto santema wura ni tumi owo na obubu ni tot wo ya man hina wo so ye wura saa so na man hina bo akonwa ma na ya ne brempon wo som da bo man hina so na ba manhia sasa wo hina bo ndi kura no manhia fikase mkura sasa kuro nwura wo no saa ne ma wo ya akoso no de besa na nanom di ande akianti ase na ma me hwe ni sei wo se manisika no fanko sai enu abokrata akona atoso sa mpampa ni ampa waje 350 million nyesa demo masase no krata de wanfa ama asu shewia enu crisis of criminal effect aya bonefo sama kwatu krata konwamu a yemfa no ncha no so to asase no ama won krata so shewia na yede ye nyina yasom nananom nti ma memma sa clarification we obi se nanana ekosaya ya giniska tie ne ye amamra ne amane akwan so usa wia wo konkonwa fie nananom yi apaye ye gunsa twetwa nwan ediso nya odwa ba akusika so panyin adi anu abaju usika 350 million no akosai ebi nani esika no de yadan wase asema ba woni ohene ne ntem asema ba woni ohene ba ntem de okosha esu okosai akire obi de okosini so no ena oye wantwe aba wo ntem na asem no wase bo anyimfie ema bu aba se fie kura mene ne ko hompiri no ena ne ohene na obi so achen no ama te kire no na menko ho ena wase asem na sa ko opemu na nkasa anim intino nyame ya aduma omo be kan ye ka wi a bibia be ye kama eso me hwa menti kwita me menti ja me nese me hu so pesu bu mi kwase ya nan ka de me de kranse nka frame mpo da ku be kranke frame na kasa me na maami yanka ne sey o enti sese me se me mu asase ana ma ji usika ni so awi a ehon kata asem nyina metintim di ama na sabi asasi da ho ka wo ha nso ne sen obi akuma me ko ho no na da na ho a me koso na kuma ko no obi esi store dan ana me dimirika ko na ekope no na bisa say na di asem na me hu na adan na say na ekoso sen na unnim waseminim na mse na da na mo mama ne wasen asem no wa himfi nti ya botre edi busumi msa ko ene nipa gina so gidigidi aye fro aye to so gidigidi na mgina ho hwe wo musa min kwa na mko enti mgina hwe wo musa na msa ko fie na msa ko pe no na mfre no na mbusa no sen an asem no wa himfi nti me de minya abotre na ye ka asem ni wie fie no kra no na na ba me adwide gu sa bre na bantroma de no abba no na mse sa anu de obo onye sie wie ho de no nko ana wo de yinku waso de nyabotre ne ka wi a won frɛ me frɛ na won fa me ba ha kora ba busumi nani na je afrɛ no wo hyeda na wo twi ene ekina abepem ne afi na je kora so won frɛ no frɛ na won fa etimi no kasai akonwa na wono ji usika so wo kusai no wo nam na wo tete wo ya kura te sa akonwa na hwa ye mfa ma no ne ono na sem akwasi ma ye na ye ho ne ni dwa kakra mra ye ba wo hene ne ye bebo ndin
Sanya mra sem we pa de. Akwasisi. Na je simu ya butare. Akwasisi. Anyambutre. What's the mass? Chrono de say. Massing him for Mass here. Yeah, it's mass. Akwasi. Etimati. Akwasi na ye homra. Wo hene no ye bebo ni. Ava, nya timati mass. Nya him for don won be. Oh, mama. Nya nana ayi. Ebo ndi ansa. Nana a. Mesi moni din. Ye na ye homra. Mame, ye be mu akwa boni de be kum boni fu. Amenka. E wa hemfo ne dɔɔso nya abotre. Nana ai emo ndi ansa. Nana akwasi. Mesi fa me ko dwa so bra. Akwasi yanko. Nana akwasi. Abusa yanko ne ko bon paye. Obi age wasase. Akwasi obi mame. Mame na ba kire. Tie Facebook fo ne mo hwɛ pem site. Ani ya tie. Kunim ko so nyanya no ha. Ha? Ma, adena ne ka ba fi. Ya ka bi ewom tie ne ye. Ha? Akodin system. Sikana kodin system. Sikana kodin system. Sikana Akwasi, yan komra. Universal prayer camp ana mdo atu. Yakobon paye. Ene se asori wo Dwetia mpobi kwaso. Na nyame de ne tumi awura papa mu se wakana nugusia na nkomche na eba okatana nisi ya na nisuade hunu na eba okatana ni ana chese de bonefo ahihya fa nyamemba ho nko na eda edi papa isi wotrase eye counseling enopa no nsia kwese nyume no nsia ukwada bia efiada wo mo ye worship sori nyankopon afra no paro nwotwempa mu kosi dumienu owia na de watch night atoa so 8:30 pm kosi 4:50 anopa kwasiada de anopa sorry ana osum 8:30 kosi 12 wianubu no wianu the counseling ade atoa so omane ne han osu ni de kodana ana se ede na ekoso tumikai na ko universal prayer camp na nyame nipa ye friend say prophet Joseph opoku ebeboa amo haw ni nyina obedo ho kra asomdwe baba afo wonse niema nyina asesa na afo de sedwe achi wafromu ma wa kodana dadwene wasuo chire ko universal prayer camp prophet Joseph opoku onmo the number is 0248889194 0248889194 and 0507564820 na nya menipa atwetwe enkomo Franco Trading Enterprise na samre yadru phone papa efie ene phone be na wo pe misro menyu salala phone bia misro phone de ekutawa e wo so hu se battery no wa hoden etwa camera bibia ni da ho say Samsung Infinix ana wo pe Itel STG ana Tecno Nokia Apple ana Alcatel misro ni nyina no Franco Trading Enterprise phone bia e besi utrim no misro mensan Franco Trading Enterprise ho sanso no de Franco television abedwa so misro eni da ho chese wo ankasa wo hwa se wo hwa bo wo so a ase ot sports stadium ho etimesre se TV tonso ba utrim a television American for the amount Franco television misro phone pempna de mitra accessories ni nyina ye tombi sanso na TV awodo abeto nyina ho pempna de enso ebi wa Franco Trading Enterprise Mr. Asuya ne makoma akunsia na sade atieni kejetia yesi na abefo kwan so yi ye wa asuya ne ba ko ho sanso na Kofo clinic nhwe animu na Prudential Plaza ne nhwe animu Abrusan Kesi Abos FM ewo mu no na afei udru Old Malcolm nchen ho a asuya ne ba ko so ho Challenge Bookshop ana YFM nchen ho anso asuya ne ba ko na afei Jabba Jewelry ho so be Franco Trading Enterprise yatena ne ba ko Mr. Nchemu bi atrawe so no frɛ 0206-310-483 0206-310-483 Mama chada ni yebua na ni buafo one Evelyn Owusu ansa omu nyina wo Facebook wase mame de kwasi buafo kan ye tio na sika na hye sika na kodi nsem ayira ekokora God's Way Funeral Home anam do adru God's Way Casket eba ne se bia wo de hye afrimu a nkoso so to see our kuntunkri uto wuche kuntunkri sia hwe be hwe odi abo se na ma hwe tete ankoso tue pa na tenka akwesi boko kwesi da bia me no kasa me se hwe no anyam kasetia me didom so me nipa ma ko 5000 akodila ato aba omo omufuda ka na efe na fo bi di owu asisu na da bi onyam me gato wo me je efe ntiden so to kuntu nanka olai ba ko so
Akwasi. Oh, never go to a power. The what to pass a fire like a bin in a moment. See, I'm trap. There was you good to grant and come me chow which I goes way and goes way and goes way, but Obrancy, me chow with Jesus Christ and Casa. Amen. Amen. Where you don't need grab on fire more. Just Amen. So, it was a Gosway casket. A food who Mufunda can now quite the Zobu. Called the one out yet. Okono ma the dead pan of the out. I didn't come in that time pay so cafe because lifetime you know no time pan we be so na. This wo. Enti Gosway casket. Uncle to sebra. Na the head then say go so we do ho no a. You di card several months so no am mort. Sell be 2, 7 2 and fa no. Mort. Ensure bottle 1 ginanom. We are yenin komo. Dia na ope. Fundaka ben. Ye ho ade ben de empire de da no so enhwen ana se nipa obededa no ana fidi de bebo ambulance ana hefa na apese emfa no nto Gosway casket anklato I salute you boss na nimo tikeke na waya ade etimi so obi a ode hia wu nkoso tize na no papa wuye na se ti o papa o jara Roma ache ntia Roma sofo bi ama Gosway casket ye benya sofo ama obesi papa kama Gosway casket bibia be kama e fa na ye huntutie bia mfidi e de bonyom osofo ana de de na so fundaka abroche de wo abroche de dade ye casket employer onichie dem obedem afebo kwako bi so no oda so dem Gosway casket me patrom watafo eye obe labor wone cocobot dan no ana di hwe ni mu okwa busa anklato ankre check an ankre on ankrato oso hwe ankre ato number na me dey mo wono adwuru anankasa na frɛ no 0243 anka be mo ma house me do number da tuja no ma house number fufuro on fan tuja wo number na ankasa 0243 7374 57 0243 7374 53 when ankrato eni nkomo ka chense kwasibu afo se uncle se me ba kwasibu afo Nhyira FM wasi se me bana me boni din kura o ma me discount okay ankrato no Gosway casket eda from boko alomo bitters ye bitters papa kwasi ye atwabuati na ye kama eno an be twa ne kase ye be twa eno ye twa na ye twa alomo bitters authentic African herbal bitters Monica Opon no mu nyina chese o mu nyina hu se Monica Opon ya oh Monica Opon Belgium woni mo bi o Belgium oh ana akwasi me ka cho se me full bus call o de fans am phone o see so o de on kwa na fans am akwasi abrochirefo na mboni o eba pay my high bus is UK omfomra obiama me krasa me dem disi Amsterdam obiama bus Holland omamba se bus ru an nso na anko se be dem de kwere omo na amba okay eti alomo bitters bitters papa chese kunia mintini nyina agi atum habama hyanema nubra enuahini enutan ene akekansi ani ene ade alomo bitters Mami a ohine abunu kwase akura bisa de ntia wanyina nya mfihia diosianson still ne ho kama ubisa ne nsa papa obeka se den alomo bitters misraw ensa bia ni dwom alomo misraw no numbi we enya me nwanwa se Center for Research into Plant Medicine omde stamp na boso so obia no numbi alomo yakasi edi hu adanse ade be kyen akwasi wa adanse edi ejewusu wa adanse edi menso adanse ndo sopu omo ka no me de anyeje ho na magigye ni nyina ne se alomo mi hu ye nche so me so magye atum e de stamp na boso etia no bi nemo misraw so nya mfinhia du nwatwa de matuawo sanso ana wutie me wafa afuro unso nombi na nyame hye wasomdwie mu a na aduru bra wudi abanduro ne fufuo no utetot ebasa emwonu mutoso no atimi adidi sanso ana ukosie no a obedo utete umako na wonte ya obia ntimi nua manom munyina mo nhye ne so na muntwa bi dan alomo bitters authentic African herbal bitters that's it. I don't know see that's it chese na kwasi mente brofo abro ni twam that's it na bitter chese e no dey brofo chese o eno no de eno de eno no de o kan na me that's it na bitter chese
man can that's it. Sit. That's it. Talita haba mesa. Ebusiane say pebinom na de akọ abefo ya hwehwe mu amfiche de onunum nie. Ande de abadwaso. Talita haba mesa. Ewurade sedwe. Metire so amame nsori kakra. Mia na no be for bed na nine ne me badwuma metia sa afi me hwehwe biu. Na naje ye no tikosi. Wo yare. Kope talita eba mesa ne bi na nonom. Ebusu amenom ya mpa sa malaria. Etuyo se me rabasa. Ebi awso wo sa hawo na bi. Wuti paio. Wa poso. Wo ye djuma ka bia na wabre. Wo ha no ani so biriw. Wo ha na wo fe. Na wo se twetwetwo malaria no. Me pa cho talita eba mesa. Ebetu ase kra one time. Una akro no. Talita eba mesa. Ya hwehwe mu de afa fidie mu adwewura mu a chese aw eye adwuma ye de ewo so kakra frafra na evrade eye nsencheni akese kra enya asem ketwa enti be sew wo so kopa bi na ofata wo be bi ato a na akọ Sax Pharmacy have made pharmacy asafo also scam say Ashtown Baseline Pharmacy Ashtown Apidank Mrum Kolinak ewo Ashtown Western Pharmacy Bantama anasa oko pharmacy herbal shops ahodo nyina obenya biato na ede say ukokocha center eben aya patakasi asia Miracle Herbal Center obenya bi fe 0244 454 757 0244 544 5 Rebi my most beautiful 0244 454 757 0244 454 757 Talita kum yene ekro no na tie me se wada ensha JHS akansi ye de ba unya bi se kru uye school na wo kasa wo je wotum se ampa mo abia me pa chom untum ka mo ko JHS akansi mo fa mo mehim akansi ankasa ensha ene de abrewo 104.5 your number one account radio station enkoso oso otitwi na mpanyimfo kase sebe jede wono na ehamo a ekiresen enkoso na watrase ekiresen mpanyisi sebe osi echi poto ehwa na akatremada ekiresen na enkoso ayi no sa twi akansi wo ne chefa mo deba asantefo akanfo asantematamu santefo yawa mamre ene amane ni nyina ane de begu aproso na ya cheche omanfo hu se ampa akamfo asantefo ye obika ye obikire Insha FM ane de aba amamre ne niema pii wo hono ma asantefo sisi schools no ya togu nanso so Insha FM ye se enhwe emane nsaida muntumrika na momfa mo mebata sa dwumadi sponsors mun nyina momra na momfa mo mehye sa dwumadi na emwa ema sa dwumadi intime enko enkan aha Insha 104.5 FM samanfo omra meje sanom samanfuri omra meje sanmo samanfuri omra meje sanom Wamra imagine saibinu aya wa moyeni ebe to boy ko for sama mbo momre pie imagine sano abra for sama mbo wamra imagine sano na wo ba wo wiasim na ne wo pa na nya wo na wo ba ware ba no eno nti momra imagine saibinu omuanu monya ye fuwo na wo bani monyam ne stampa wa paware na wanya ye fura wo ba na me baba o me ma me wo weni na mpa ye dada wana fo samampo pretu fo samampo ware na dusuna omra maji saime no na momra maji san no na mambo ampara na ya wa mweni na nanom wamra maji saime no aya wa mweni yedi amanfuso na yakai yanum yedu amanfuso na yakai yanum nemo mekai we say wiase mu nsem dwumadie na wutie no o number 1 account radio station so aja asantuma boso Nhyira 104.5 FM me ma mi otemani mu tentin so ekire mu a wo hini biti apatam yanka
just what to Tony Manuako Shai. Wajima Misika 350 million 35,000 Ghana cedis. So man asase. Sika odi oso di ko Shai. O Shai ya enkate di mu so ono o mama mi asase odi be ma no. Ma mi abono. Okwa asase ne so a sikani bi ejina so gidi. O si fie wa asase ne so. Mami wasi ni dwa to ahene. Eni Israel fam Ewiase mu nsema bedwafo. Eni yetiefo. Mami samu akwaba. Enti onsa wo kasa na manka bi de mebisa no ayi ma no. Enti sese wo kwa asase ne so no. Kwabrane atumi atutu na namon. Atu foundation. Akukuru dan ya ntemasi asase ne so. Pacho ai. Odi asiso wo ye store kane. En wasan de abrosan etroso mienu aka ho. Eye 2020 no. Ti se di minim de wasan de aka ho. Proto ne mienu. Ti enimu de en wa ne sa. De aka minim de se odi aka ho. Na mami misa wa hene no wa wadamfo. Eye den na metia onse kotokwasi jata ntise boba. Kame metia yi. Ena kwaji misika mama sase na mkoye. Obi asi fie wo so a. Ka obetia mama yam. Na mi se wadin nsafefo no ma hu se chese unisi abetimi di aka no. Na ekwa be na afa so hu wo hene no. Pacho me ba abranti bia ye ne ebompai. Ena na damfo no. Wono na o ma mi hu sa man no ka kire mi se o wa asase a wo ton. Na no so ni mi se sase na comment no. Me mehwe na yento. Ena mkohwe ya mi kotoye. Enam sa me ba sofo no so na ma mi hu no. Yesa de anka mi ni baby ya. Free one day na gese wo friends wa fa me se ne maame na mso ma fa ne se me ba. Hene no. Aha. Eno na me nim se obetime dim boni sa. Enu tire me nya abotre ma ne sa bepem ne no. Na me pese me ye no basa bia fi se me na de ne bi wo mfie. A me tuwe no mitimi tena so. Esi a me ka sei. Ozu timi di hima. Mitimi di complete minua ba ko de te so sesi me maame kuma na te so. So, enti na me pese me ha no na megu nani mu ase enti maka na me hu sesi no se ma hwe ne ya. Ode me be ye oba madane sebe panin toto a mitifie na efie nkola so ebedi me ye be hampa. Men kola be hampa na mama yenhwe ukọ ya obi di dwuma wa asase ne so no watimi akọ na nchen akọka chense de ekoso ni ama na nanso wo kase wo de usika ma enfo no sebi mpedi asa oji asase no hu se ba bia age ya na wa ya akọ na wabunua ni nyina wase an me de ama obi wansi so da ntem timi koma obi wa kire ono wadi san komo no ana wo zo de usika na be ma ho pa cho ni me di san komo no Nhyira FM mo kan say oba koyi bi me bia ma he na mka say me penisa ti di okoyi ama ye no eno me twen no e kire ya nsa na ne nua me ne me ba me na na ba ko ye kwata no ana odi e ko chiri bi no ko kire say ene da ho no na 4 plot entino senyame ya dum na adedi be ne na ye ne ya ekuro no wi a obema ayi fa ko sisi pila no afre yen ne ya ba be fa na ye sene ne ya do na ja se o mpekura sene wo gi a no ana be hu de obeye senne ene ye be frɛ me ko so be prensa me ne nua ka kire me se wo frɛ onua no ogina nim ho afrɛ na ba metena ho bo no onum me kwanopa be no ngotwe me sa ko obiemu wo se me ba eno so mete what wona ne wo fa ase ka ho na ne wo fa ase na pie agya me no onua na pie agya mo se ye ba we fa ha we fa mbo mani mi kodwuna ni mo na obi ani ho enso mete na 4 o'clock to me free ho aso na me kosofo no ma ko bana mani me frɛ on fa be pem ne a me diti he on frɛ o mo frɛ me da beto sene omo frɛ obiem obiam frɛ me o frɛ ne nso a on fa nte se me so me ja ne frɛ kura chief producer bon homoden na yenhwe se yebetumi anya nana no
na ye ne na abo asem nkomo a wo de wa nya no a unya no a fine wa nya no so a fine ya de hye nkwanta so ye tu ho na mo bia ye hu ba bia susu ade brode ho e kwa akogu na asem we mpanipa o asem mpanipa na me no kasa yi wakwantu nsem nyina ya de kwahye Hakiba Travel and Tour Services wa monsa wo ticketing booking reservation a wo do nyina chese wakwantu nsem travel insurance nyina wo de dan Hakiba Travel and Tour Services on bebu ani nyina o man be na pese otu kwan kwaso Switzerland, UK, US, Canada, and Denmark, Japan. Misro ni nyina no Hakiba Travel and Tour Services and Americanfo e de amawo. Mesre yan hwe on akira kwan ewo Asanwase Kumasi ya Central Mosque First Gate wo. Ejemu bia no afem panimfo 0244 219-836 0244-219-836 Natural and Company Limited and yedru edway mesanam na ni dinat capsules oba udrum paswa yedwamu ama no e so ojeje ho obra jabi o kan sa akwa na nso ne danko a na mom se ote yaw wankasa hu se agura udi ne mpaso wonti de bia uhia dinat capsules oba wutie me waten kan so akwadi chiri aya dan na ho nsane ho menso me no kasai ebi kura wo mpna wakodonkwiai na danfo bi dam anu akwasere ma ho me kakra na ho kodi chiri a yade oba bi dum pama no ayebawe sentabo dinat capsules and Americanfo de amawo na unya Proslove capsules na no so wonumu a dun so mu how biada minu abema o mema ya no se besi pinasita eno so mekanfo true man capsules Mr. Onunumbi na siesi o mema yem na bibibia ene da na akwanu emfa emaw mesre se ni dosopu ye mohwi Nyahwe Natural and Company Limited omachira kwan anafre 0249017101 0249017101 yeguso epusu ahoma si ebenwu hina wono wo maase ho ya wode maami ensa hyabo baase oteso no nyene no akasa onyine ho ano ama mankama asema ayawo Chief producer gusu epusu ahoma no na mo maame kosohwe wose watuku akodu amano ne na wo sunsumu hawbi sunsumu be sha no da na minim sa spiritual marriage Ghana hanko awo sa bro chirefo nyina hohu bi be sha mo ne mo da ebi ware mo bisrawo basa no afre maame kosohwe akodu amano ne onkata asem etimi nimu obi kuro koduru ye wonya adwuma nye misrawo odi hye bi akodu amano ne 10 years 15 no mane wa meni ne wo ya o se sa abontere kura mane mpie o mesrawo wo ya safo ni bia frɛ maame kɔsɔhwɛ na wontimi mboa usunsumu ade biada onkata nimu wankasa kra no akakuma bi ni apamo aba wunchi ufie nsusu a wo bɛya unsiesie ha yɛmfɛ maame kɔsɔhwɛ na sunsumu ha bia yɛmfɛ mu ɛwɔ amanone yɛntimi ɛne ni ho ɛnkɔmɔ no mo ayɛ ne numbers ni 0044790846 9914 00447908469914 na wa frɛ maame kɔsɔhwɛ na watimi aboawo nyadia eba center na mdo aduru na ukoduru anoma omna di nyadia eba mesa abadwa so na nya bi na wononom a wankasa obagi atum sɛ wanum ato antimi ntibini honam ɛyɛ oya wankasa hotimi yɛ ɔhyehyehye mesro ne nyina no ɛyɛ nyadia eba mesa ɛna mekanfo ediama nonum bi wate na nsiesie nipadua no wankasa yade ne nam nipadua no hu ne yare ban wanum nranum a wonum nyadua ba Mr. nonum bi na nsiesie ubowura eye heba center bia na wankasa wabisa dai nyadua heba Mr. ni dosopo ubetimi abohwi na wakɔ PFA Herbal Center, Yano, Ewa Tafuni Road, Habme, Asafo, Sansuna Fredimens, Keo, Danny Heba, Mrum Kolinak Heba, Astam, and Afe, Ukodru, a KNG Heba, Mrum Ebijan House, and Afe, Atonsu Monaco, and Chemubia Trasono, Fenya Diaba Center Penning for 0558 56
565890 0558565890 India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace and Yedru Mr. Tumina every India it is Abraham no kase or how ben nemu well chinchine India doctor say what you assume bia tum etube pie na tenaya ube hu twa konkron boyi kase pa koranda ho sanso na niema wodo ade hwe sunsumu ade biada ho de yanyankwa ne se yanyu be sentin tasuo mu fom ena chese yankase yentwa akokọ yentwa odwan nemom ubehu candles ahodo different colors spray ahodo na chese sunsumu niema de mu akwankyira ene yanto nche wawo ba otimi na anto otimi nkasa ko India ho utie me ayenkuda obi kura tie me awu ate ase abusuam udi awomawuo utimi mfafuro ni nyina India to nsa afro ba bia wanyina du da no adwunso krobo India frɛw ana gonorrhea syphilis ni nyina no India sebra sunsum bi sha no da sunsum bi warew misro ni nyina no ukoduru na wudi adanse promise and fail what on sanu montentan ni nyina India to nsa afro o say love me alone oba ne bedon kwa na be ma no watra nko aho ehini ebe hu India Spiritual Doctor Prayer and Healing Palace ahini makokobin 18 mu kuma se no obo ase kwantempon so oya adwuma ya wada efiada na memene da eti adomdom ya dachina o sin konwa ne numbers ni 0240 553682 0240 553682 and 0208 297825 0208 297825 meno kasai maami otimanim tentenso na kosem wahini bia ginisika 350 million so mana sase wadi ko sai no sawia ehon krata asem obeya ama no me no kasai krata na maami nyan asase ne nso akwabrane asi figram asi so a me no kasai maami hu se oni asase sese kra di ofre na wonfa na maami mi sa chief producer se oye se ofre na no akosi sai na je sikapa ampo for mensa ya otoso mienu mpasa so number 2 akwamu hene uba omwadin bia na nanum asamba wo ye ohini nti oso omunya mame mafre no wo fre nana wafa akoso wamfa anu ye anu ankwa na wamfa ekwe wamfa akoso woni bibio akwasi sese nanada nche mami ntio akoso woni bibio ye mami asmoke awere ho paawo sebe eburo ni de kwaso wo ko die konwa ya bo hina mawo na wo ko swai ai say mfira wo ti apatam sa ne meka no enti na mse mebisa onyanko swai na nanum kwa asetena manhia okobi okote sa nsuma kobie sanity na mom no swai a na wadim okay eti ebasa na nanum amamre mo yo hene dabi yenya fa unyanso aframu so ade na yanka ne say sese kroma ni nyina agina tum abusua na ayi no edna kire kro ni nyina agina tum wakoni wura kra bi obone so nti sese oti apatam eti ma menka ne se oduru krom oduru na abusua fi oyo hene oduru krom oyo hene na nso so onyanya hene wie okay mamre kwaso ade bo so aframu so ayi no sada no ni na bodin nyina fata se de man no nti sese no oya kra na se woni yedi hadansi ke betumi aboni dinwe 100% so de agema no anse afra no onyana na okay so ti apatam di onyanya na oya nana mana busua wo mu okay abusua na ide ne kodi se onkude kunya no oya nana amamene mu di onya so afra mu so ayi de nyamfa nana nto no so na nkoso odi amia se bosumi maako enanie mami kura se be we ni pa kura wankaza ntiaye mami obabu bebre kan we kura beka se akona na ho se agene bribe kura last week na kiede na yene share na bibinti wantimi amba ene ne wabai wo ko gisika se me ko swai nyame ma dum na se be swai wie a mema wasase na wo de se body ateteka wonya do de ma wo wie ya ene di se be akunya so so wanya obi aka kan tam de atoso ama wonya amane I see na yenka ne se yenya mfa ma na de yansi atete na hwe kura no wanya ebia ne wanya na de wo se be wo ko bobosia na se be ade wo nya nwie ya kutie ne kai asase a wodi ka wodi ko di agina mu se me nyame bo na me di akunya wia me de betete kan so asase no so wa ko to ma ni pafoforo ngoso jam kwa na wo same ho jam kwai
na wo sa me ho nana we me say wadi aye no nana wo se me money din for now no meka say ebeya ntempe ya be pere ho kra yenim ne yeye yes na yenim ba bia pese yeko enko so nim ya bia konwa ne mampo na o sha kire wura mpokra sa asem wei na dey ade Germanica na wunya nsaye pedifo say the want do tie wo hu ase akire okay ohini wei obi a wo tie wo firi maase kuro no maase bo ho ahemfo ne bi ebinom ahemfo ne dɔɔso omudoaso ba ko na aye sei maase bo ho ahemfo ne bi ena tusa na mo no ebe wonim ne wura wo tie yen ana obi betia ka hey nana sumasi waji obi sika no ase wode kɔ akosai no ba wa be ya asase won krata wonim ne ho krodi di no eye maase bo ho okay ahemfo ne bi okrom wo se kro ahemfo no mdoso ba ku bi owo mu tinya timati maase ya maame aduhwa dabi maase bo ho okay ahemfo bi a ewo krom ba ko ya maame aduhwa de waye no oye no bukata okay sabre nana de na me pa free wa ne se ekwa ni wamfa ana se enko no wamfa ekwa wamfa yo Nhyira FM. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 and Milwaukee. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 and Milwaukee. Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5. Agwasi ohun ni ohini aye ohini be agwasi ma men ka asem bi hwe yeti asantema me wowura ohina woti apatamu wasayo yede yenim se kuronum ohina ye hwe nanim so obesom yen eye na nasomasi agwasi yan hye tiefo bo se omoma edasene ba bi ohini ni hye bia no e wo so ode maami sika bra na na se asase no onkogina ade ma no akwasi mu baako oze kozo nanada o nananya boni yo Nhyira 104.5 nanada eni da so nkwa na hwegu yo wuti ase nanadi da so nkwa ana hwegu enche se nana o sheda onsi e frere nyume nyina nanada no wada enye bo apae se omfa wada okay nsa abodo ndu ebreko anakra bia ne ho dodo no kakra wanye apedro bia no wada assembly man bi ne friend radio so ni ebisa na mpeso aso ase se no abo keka bo presenters na na so mpedi ade achi ya no mo o si o mo check it time na mo frame me ya mo mrem kroma me bisa sa time no die o frame anya de asempa nya asempa bia no betima ka sabri na nada okay to the emfa na sana nada the fans ade sa na asemasa ade asa okay ntina ye friend na want no yo na me problem me ha o kakra ye Nhyira FM. ye maame asase a ye de ma wo obi a odu ani akoto da ache hene so da ache hene no anya me die se me hu se wo so okusai nti okotam 350 million 35,000 Ghana cedis me hu bi da me hu se ska bi da o watama koma nana se okusai usai wi a obemu wasase wakwache wasase bi this is enkrasem sabi maame no
Mena wekra menana. Ana meka me fan se me maame. Yeah, 70. 77. Me maame. Me so the obechen me be yemfa no. 10 years. The club bit my girlfriend. Kosi. Ade na ado na ekoto ni patente. Maami wo wuro no awunya ne. O se. Me se maami. Wo wuro no na untwa bia unya. No, ahaji utwa bi dia unyu. Ama abre wa asiri. Awezanya lo Moses. No, my girlfriend, my father, my girlfriend, no, to make my girlfriend. Maami de bo trim ko ati. Wonu otimi ya bibia. No, my girlfriend, no. It's been fun, no. Why? Na my girlfriend. Udu ani akoto daachi. Obi so obedi hini wonya niye. Enti watam sika akoma ne se mesi mikodi ade enti ma mesika. Come 350 million, Charlie. Edi amano. Nhyira FM. Ano kwa ya ade apaska. Obi akoka ntam kase agunu so. So enyo na edie. Amanne enfie be seteni. Ma enfie seni. Odeo. Enfie num. Se wo dia enfie num tinki emfa ma. Mami metu ase. NSDJ Clinton 350 million. It can't even buy your bed. That's you yet. Minimum say the golden bed so it costs be $100,000. Oh, I then say mami at times says can we command because nipa no won kodi ahini wonyo hene. Now akwa wetie wode daache hene daache hen krobisu man hene krobisu man hene. What nkoso tie wode krobisu man hene krobisu man hene. Na ma me ho say nkoso oh daache krobisu man hene krobisu man what o asatu me am kodi ade keke. Akwasi. Na akwache ma me nkama tem. Akwasi. Na akwache ma akwasi. Akwasi. Na ma di akire sa ampampa. Na ma tem sika 350 million na de. Buafo. Ma me so de be so no. Kwasi buafo. Na buafo ya na de na akwasi. Eka sa wontie me. Akwasi tie me hwemanim ansa no atros. Akwasi menya akura wo. Ali sem kotokwase. Trapeto so na ne nkura ni agro. Utimi de ya ahenie. Trapeto so na ne nkura ni agro. Utimi de ya ahenie. No di nkuru di hine won nkura so. No ai. Me ultimate fa metra ma ekuru bi so mayene. Ode osahwi kurubi so kura ba ku bia na otimu no ebe me so kurubi so mayene kurube ya bodin ntimi modi na pass as 10 acres na 10 acres na me diska koma akonkoso se nkoso so kurubi so mayene obedi ade ni asoa no kura na me de ntampa so asoa ni kura yampa tena na eje yeso na be na eje na your friends nkoso na no ayi to assembly man ni kromofo nyina no etuaba epeja ni si akonkon because we assembly ma wadi nkudim na no ntima kudi nachi se me tam sika de amano de me kan say me maame me girlfriend maame wanya de ohonom baby hold because baby hold pa onye sika we enkura nketo ansu kura ofie kan kura ni nya se sika we on de bobobra but atama kwa akoma wo hene we wondi ade ma ne yiye afie num nie yo si ya so ni ebesi sabre wontim medi ade ahenie no susu wan kasa asase so ese de ma wa asabo wo twe na ntwe but the make ache na ne che nana despite see me ye se na nada na me kan me kadi agro wan hwe no wan fa ma me sika ma na ye be bodi ya modi ye do be kopem so me come cho wan hwe no wan ye do be kopem so na opem so frote cream waso be shi because adwene on se kroma amafo bi no muta se ya na hifu no bi yew me se akwasi wadi media de da akire krobi so man se ya no de akwasi mama ya de o komenhia o ahimfu no bi o pake ne ka wonyo hino on se menhia o no utimi wura baabi wodi me kra metia ko wura obi anya mehwe wura men enchance o se wonne ne gya na namo no amagia ne tika ne mechia me wura ba obwa na wo hye chaachao na washenika na washe top aguso
Obo anu awura ho. Wa fa che ehokra choba bi she inside ho. Okodidi. Na the prison yard bi kra ni o. Obo okodidi ye. No de adada so dada kro bi so yene. Se de nkoso da bi ade dada so kro bi so yene. The big chair I mean say we do nyi na come to na ya because in the near fee 70 something years. Na akra obetima wo no. Timi hwe nyam yanim. E de se mikusua no agye won nsem 350 million. E ha dwene. Me se maami baby do ampredo se no bre onya se sika no. Nse nipa timo oden. Nti mesre ma wo de nya botre. Wo de abedan ye se de jawa na ye de aso. Ye nja akiredi. Ekwam bia so. Binim se station we ayi wiema tumfo krati. Abai fo krati. Abusomfo kra wo mo yesu so wo kra tie na no spirit bi bible say we was tiamo tiamo o mo nyina tie saa na tumi e wo kumase a kruimu otumfo nana otie nchira ontie station bia nchira na otie edura nwumesi a otie nchira wonim say nye de ne nkora ne binum ntie na asem obi ko akoka beka no tina na etie intimate se ontwena komanto de yem na ebre pamu no ye be pagya papa yi ye de nduru na nanimu a oba be yina no hono ma menchia madam comfort sedo a okay menim se no ho ye papa na menchia me ma me bi e fa no ma Anita ene eye ne birthday ti ma Anita ene eye o birthday o ka friends of Kwesibu afon ene eye wa wode oba ene o papa ene wa de nyina me ma happy birthday nyame inshallah onim yenu aba Monica opon wose chinchina asemi no mienu no ke ya asebet waka dia police akwasi mama no say menti asebe no ono kire say yen say okwa bia so ya hwe ofiri wo mama so dia bia hwe ya me hu afese o na tie hwe ofiri abodwa say me hu afese no mamemra menua Samuel Asante ho bema asem no ne bram ho no na now na adenti na oni akwasi kwa na moku ade a mepege wasa yi no fu kasa bema o yi mi to just about for jo edwaman bema Asante no nti efe mo mo hwe bi efe oba de yi to abon tian kata so onyo oba ke nyina ya to wrem medu ni microphone kasa akwasi egozo ba fo di asem beba o watch na de me na de o no ko yi no for to abon tian account me de mi chairman eye mapatao engozo chekuntun kakra betra in fact mami asemo eye asemo so tie mami na asem yi a menim de se abrante no o de nada na yese o gisika no nemum okuswaye a owia na asase de nka de menim se woto asase wia ye ho nkrata de mawo unkuswaye wia ansa no abaye nkrata de ama no eye nada opeso de mami ensa ehyeboase na mpo wo de ahyeboase ne sa esan se na ewo se mami so no na nka wo se wo hye no kete se watwe sika na ma na wie a ewo se ekwan bia so no ofa so ye de ben e de onkrata ema ba mami de gidie a no wo ne basofo ni mu no e de ma no to ne boase e na tie mami ne kasa nso a ompese obeye ade a eye tantantan enti na wanya abotre de ama papa yi saa enfie mako ennan konumuni na aden ede enko a mesre ohene no yempese yebeba odini for now sesie yempese yebeba odini na menimse yedana wutie anase obi tie a oyede be oka kirewo bomodin se animanim ya obafrɛ ma amene ne sika amano because one asase no obi ayeso adwuma wi entinya de a ma amene nsa beka asase no bio osad ne ko ba bi so koma na asase eno so a enye no kre na nkoso nim asɛm asɛm hu papa ne sɛ wonye no kwafo ne sɛ ɔse yetimi ko ɔse twɛn wo ba na o madwane agya ma amene no otifi ho enye ba ko nya mienu enye miensa. It means say na da and or the other or service manisusu na so ahimfunumu bi no mo eni kwan say so yes ade we say esan san ka minim say ohene de anka odi asomdue pepeyo na e de be etrase
nanso enya de a oyɛ saa enkoso me koi ma me mfa me number yi ntudwa obi biara a oyare bema a waye mere wo mpam bema waye mere wo mpam say pressure na etetew pressure tetew stroke na ye o usisi ye o ya o transe a o ti pains pa wo nipadua mu one oba hia ya se sia na ho esane Mr. Obomodin so be friend number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 Bema bi ho no mo a na wanya enam yare enti ama ne bema no fon a na efon mema waduru a obema no besan ba abeyese de na tie bema bi ho no mo a o se me bema no ntimi nsore ana bema bi o se me no me yiri hia asesi na magyamu obema bi ho no mo a design diabetes tete wana oba diabetes how anase obi nso wo hono mo a utimu se pressure onante kakra bi ana wote so enuane edi nyina senti ama pressure bebre abanipa so mesro baby bia wo bia ebetimi de adro no ama no baby bia wo bia ebetimi de adro no ama no enuro no dɔɔso bebre ebi wo hono kra obeda no se obi nim na da odayem obi wo hono a obeda no ɔne na yire hia ba ko anu ana na agensa ade eche Mr. Obomade so be friend number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 obi bebusa say hefa na ebia mehwehwa mehu baabi a behu me ni Nhyira FM ene di nhwe anu pe emema duro ni die bema bia hia bi eya bibidro kan mesraw enya aphrodisia bia eya bibidro kan bema osisi ya wo ya nkasa wotenka se osisi ya wo ya anase oba a wonte ede ono kunu hia wonte de wonte hwe ana bema woni atenka anase stroke na how diabetes pressure koko tete obema no so ate but modern so be friend number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 enko so me da ase pi nenso me da wase ogoro ne ya ba ko pe ejama nso asam no nebram ho no didi ka ho e ma me asem kan yi Nshyira FM Vitie ni mienu goto yantie ohene nanu mankasa asem pa Mami na kanasa nti ohene no wonti nanu mu asem eye no kre edide eye no kre se waje ni sika ana wanye ni sika ne baba aku uni anasetu mbrika wani pakwa be dikan nti so ohene nipa ni ene kre ana enye ne kre ni yenti nanu mu asem tutimi enyina ako emua ebia pameno wodi scam obi ndi paskan waji ye no kwa ba faso jiska waji kan so odiku sai ana so ana nya maso ana di tira fa ne pani odiska ne koma no cause ene asase sem so bi di asase mawo nasi wan ko ne tubi ko so tuma uti mu dani wo ene ansana bubu edan go yi court ama order court ne be hye yi mu dan wu ansana tuma budan atu agu ejawudi asase to nasi wan ko tua hu eya mana nasi wan ko bibia di party bi esi dan so a unti mi ho hwe kite court ana hye enu bi de mana nanum bia fa ho mi aka sam wo hene ba ko bi etokro ma sei madam no sa wo hene no mi wo na ba ka chepso mama wasase o ya mene odiska na nam so mama wasase dia na mami tu nsangu so wonde mam on ko kire masase bi asase ko tu foundation ye mutu foundation to kwasi so okutwa o kitwa bi kwa betima ye e so ana kasa siso ini jaye wasa kwa chem fufro mo allocation bi pane sai pan na go mekem wa kire me makomako enan ni nyina ba akoro ma sai na yasa bia ho dwo na no ba dwuma ma sei ona obi de di na chi ene ne ba ha o ha no be from kunya body so pamacho osra mi a ade echa memra
na no mafrena ka isa asase mempe on fana sase nebo media man ne on pare ne gete ensa matuo no agese mama na so onfa sira ko kapre na media man na ba sira e kama bo no nyina ba hyegu ba sa kapre ba ko na media man na ogiye no on de me man nkam na hini so hini ana mekanasem ya madamfo na nado sala bi no mutie asase 9 anu wa kire me 9 alokasi bi pare sai pa inago okoya o faka bra yesi because you say de ye ebi no mutimi esa de no ne minyanya weje no ama minti wo hene num asem no utimi ya na ye moni din no monyi masa mabokro no so ekro abodin no kwane ko prade ma men ka asem jo ye kiremu a nananum atran konwa mo wo sa krum ho no mumu ba ko na atu sa na mo wi eti omo aga onya bokru no edin no abokru no edin eti aden ya nipa mo kru mo atem ye no edin be ye de bepi so ya mo kru no edin dia ana bia owo kumase kru dua mu ana owo kahase owo ha but enya kobo ekru ni se kukro onya bokru no edin ede ya nipa mo kru mo se nipa mi esa nipa 9 na prade na monya bokru no edin ko ade de apie uti fancy oso kwa kusai afa nipa kusai a kire no eso wale no problem ya ma no kwa ma na isa it is kana kwa je na eka ejese eka na se ni kwa se eka ana nipa no kwan bi oba no mo modin se edin no ese pie emwani jabio me ma me to ese bi free no ma me boa 35,000 Ghana cedis mi here bi pa ya de this ya dina ba no nya bi loto number no edure nipa waya saade no yamu mo ni din ya bajama bokuro ni din dia bi obetimi a tu anamon ne di hu dwuma bele ma sema me kan be se be kwakwa kira no titi me da se eja manso ogoro efri ayi